Genesis tidungotwe. Na Awurade yi ne ho kyerɛ no wɔ mamrɛ pomu. Na ɔtene ntomadan pono ano awia ketee. Na ɔmanani so hwɛ na hwɛ marima baasa abegyina ne ntentensoɔ. Na ohunu wɔn no, ofiri ne ntomadan pono ano tu mmirika kosia wɔn, na ɔkotow fam kaa sɛ, Awurade, sɛ manya w'anim anuonyam a, mesrɛ wo, nsan w'akoa ho nkɔ. Ma wɔnkɔsa nsuo kakra bi mmra, na monhohoro mo nan ase, na monhome dua yi ase, na merekɔ makɔfa paano kakra maba, na mode adwodwo mo akoma, na ɛno akyiri no mo akɔ, na enti na mobɛfa mo akoa nkyɛn yi. Na ɔse, Yɔsɛdeɛ waka yi. Na Abraham yɛ ntɛm kɔɔ Sara nkyɛn ntomadan mu kaa sɛ, Yɛ ntɛm, fa sikyiresam pa susukura 3 fete to tatare. Na Abraham tu mmirika kɔɔ anantwie mu kɔkyeree nantwie ba a ɔyɛ bɛtɛɛ, na ɔyɛ, na ɔde maa abɔfra bi, na ɔyɛ ntɛm siesie no. Na ɔfaa nufusuo ani sradeɛ ne nufusuo ne nantwie ba a osiesie no, na ɔde besii wɔn anim, na ɔno deɛ, ogyinaa wɔn anim dua no ase, na odidii. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wo yere Sara wɔ he? Na ɔse, Hwɛ, ɔwɔ ntomadan mu. Na ɔkaa sɛ, Ampa ara, mɛsane maba wo nkyɛn afida sɛsɛɛ. Na hwɛ, wo yere Sara anya ɔba. Na Sara tee no ntomadan pono a ɛwɔ n'akyiri no ano. Na Abram ne Sara nyinaa anyini. Na wadi mfirinhyia pii. Na deɛ ɛyɛ mmaa no to atwa wɔ Sara ho. Enti Sara sree ne mu kaa sɛ, Sɛ menya awi abere wabɔ, na me wura nso abɔ akɔkora yi, na menya anigyeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Adɛn nti na Sara sere sɛ, ampani ampa ara mɛnyini yi mɛwo ɔba. Biribi yɛ Awurade yɔna. Bere a mahyɛ no, mɛsane aba wo nkyɛn afida sɛsɛɛ, na Sara anya ɔba. Na Sara sanee sɛ, Menseree. ɛfiri sɛ na osuro, na ɔse, Dabi, na wasere. na mmarima no sɔre firi hɔ danee wɔn ani kyerɛɛ Sodom. Na Abraham ne wɔn kɔkogyaa wɔn kwan. Na Awurade kaa sɛ, Memfa deɛ merebere mi nsie Abraham anaa? Ɛfiri sɛ ampa ara Abraham bɛyɛ ɔman a ɛso a ɛyɛ den, na ne mu na obɛhyerɛ wiase aman nyinaa. Na mahu no, mayi no sɛ ɔnhyɛ ne mma ne ne fiefo a ebedi n'akyiri sɛ onni Awurade kwan so, nyɛ tenenee ne atɛntenenee adeɛ. Na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba ne so. Na Awurade kaa sɛ, Sodom ne Gomora nteɛmu nso, na wɔn ne bɔne yɛ durududu nti, meresane mma kɔhwɛ sɛ wɔayɔ sɛdeɛ nteɛmu a ɛduru me nkyɛn no teɛ anaa. Na sɛ ɛnte saa a mehu. Na mmarima no danee wɔn ani firi hɔ kɔɔ Sodom. Na Abraham deɛ, na ɔda so gyina Awurade anim ara. Na Abraham twe bɛn kaa sɛ, Wobɛpra ɔtreneeni ne abɔnefo abɔ mu agu anaa? Ebia sɛsɛɛ atreneefo 50 wɔ kuro no mu. Anka wobɛpra wɔn agu. Na atreneefo 50 a ɛwɔ kuro no mu nti, wɔremfa mfiri kuro no anaa? Yei mpare wo sɛ wobɛdi saa asɛm yi, sɛ wobɛkum ɔtreneeni ne abɔnefo afra. Na ɔtreneeni ayɛ sɛ ɔbɔnefoɔ. Yei mpare wo. Deɛ obu asase nyinaa atɛn no remmu atɛntrenee anaa? Na Awurade kaa sɛ, Sɛ mehunu atreneefo 50 Sodom kuro mu a, wɔn nti mede bɛfiri kuro no nyinaa. Na Abraham buaa sɛ, Hwɛ, meyɛ mfuturo ne nsodeɛ, nanso masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa. Ebia na aka atreneefo 50 no so 5. Anka 5 nti wobɛsɛe kuro no nyinaa. Na ɔse, Sɛ mehunu aduane anum wɔ hɔ a merensɛe hɔ. Na ɔtoaa so kasa kyerɛɛ no bio sɛ, Ebia wobɛhu aduanan wɔ hɔ. Na ɔse, Aduanan no nti merenyɔ. ɛna ɔkaa sɛ, Ma Awurade bo mfu, na ma me nkasa. Ebia wobɛhu 30 wɔ hɔ. Na ɔse, Sɛ mehunu 30 wɔ hɔ a merenyɔ. na ɔkaa sɛ, Hwɛ, masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa. Ebia wobɛhu 20 wɔ hɔ. Na ɔse, Aduonu no nti merensɛe hɔ. na ɔkaa sɛ, Ma Awurade bo mfu,
na menkasa prɛko pɛ yi, ebia wobehu edu wɔ hɔ. Na ɔse, edu no nti merensɛe hɔ. na Awurade ne Abraham wie ɔkasa no, ɔkɔe, na Abraham sane baa ne fie.